Bishop Albert Saki Kwapon. Papa ya mwakwa baba fidie so. Asofo mejosu eburu. Ya mishira papa. Ma memfa saa akwenya nso na mencha Sumpa TV ahwefo ene Sumpa Radio etiefo. Enkanka Sida Hour ahwefo na Sida Hour tiefo nyina ya mamu nyina adwo. Se merbiamo sai momre ene mo adaje nso so na mo de hwe Sida Hour. Ma yana asempa nipa etiefo. Sabre dia waja baton no e de ama Sida Hour. Kosi se no ndu bebo no oni yembom na yensom e wo fidie so. Na ma menko MCR na menchia Azuka Bema ene na ya no mo osika no mo bo adwuma. Yankopon hira mo sa so na ntia mo am bo mo chidom. That's right. Yankopon hira mo pi. Amen. Semre bia mo chinchime fidie no na ye di atwaguo e wo TV ne space no so. Na sanya wonim ne Sida Hour eye efridwada kosi fiada na yedi dwumadie ibraw na ye ba nsama yedi bra hwefo ne etiefo nyina ne se ehemfa na ye gyanom enyankopon no wo. Where is the God of our fathers? Ye na gyanom nyankopon no wo hefa na eno na yebisa hwefo ne etiefo se kamia ye se wie ye beremu no owo no doso dodo yare no doso dodo enye saa na onyankopon eka no nyame bo nipa no nyame de yemfie na ebedi na asase so kan ya yes ento kan Psalm 90 verse 10 na oka se ka wanyini kura no mfisia podo eduoson ne eduowotwe de e wo senka unya yes na eba ne sen na gone too soon what a shock nyina egugugu dan ho a ekoso amanfo bre onya wo bre so abani ye penso na yade no dodo no abeka ho ade chi ade sen nyina ye discover yade na ye discover nyankopon mobruhu ne nyame adom ne nyame hira na mmom amane mmom na mre bia no eto nipa ye bisa se adentia eno ena onyankopon asoma mene mitim se yemra ne yenka kira hwefo ne etiefo ne se nyame asem ene yapo na twerɛsɛm se se wopo nyankopon asem a onkwa no ewo hemfa na tetefo no omode nyame asem nanteye na onya home ma won kra ti nyankopon asem se yenko tete atempon no ba bebi okwan pa no da no na yemfa so ne yebenya ahome ama yenkra na ene bronsama eye nitifo sani atweresa no sey ewo Genesis chapter 2 Genesis chapter 3 wase bronsam ye nitifo nko Genesis chapter 3 na odada oba no eni Adam emma enumonyama nyame de ama wo nyina no oyifiri wonsem ene bronsam so dada ye generation bronsam yi nyame asem afiri nyame matim nyame asem so die ene bronsam eyi se atemu da bi wo ho nipa bewu atemu da wo se na twerɛsɛm se etwa se nipa bewu prekope na ni wo achi no atemu da ho ma nipa ene ye yi sa nneoma no afiri yetim nyankopon asem o se die nipa guo no eno na obetwa no bronsam yi afiri nipa tim ti nipa refi po se oye bibia enya obenya katua no wo asase so ansa na wanya no soro ena bronsam de sika ne ajapade ena wura nipa tim ti nipa adwene nyina ye sika ajapade aso twerɛsɛm se de opɛ sika no sika emen no de opɛ sika no sika emen no na twerɛsɛm ne se wiase bɔne nyina hine ni sika pɛ eno na nipa bi edi akira ode yaw pi wo ho na ye ba wiase no yamfa hwe amba na se ye bekɔ so a ye ntimi mfa hwe mfire mo nkɔ ma me bredudu a wo bre nyina kokruhwe ase ne adwumade a wo ye nyina wo ba gya ne nyina hoda koro o kyerɛ fiadai nipa bebre agya no ho akɔ memre da omo gya no ho akɔ ntimi no mienu yemfa saa nneoma yema ye ne mra ye ho so enti ne ba fidie so a ye fa twerɛsɛm na ya doso mu na de atoto ya brabo na bosumi we de ye fa ye ne se akwansi de abrabo mu akwansi de
abrabo mu akwanside na yesi wo honhom mu akwanside ene wo honam mu akwanside enti sabre yi de fa phone no na obeso mfa ne phone na mo send sompa link no na eya like page na send link na ma foforo so nhwe bi na de ya sesa osom no mu ya sesa osom no mu kakra na ene ansa na yebeto aso ma menya den emfa announcement wontwa mu tew yebeko NCR na yede oba panyi hana adwo afra ato kasafidie no so amaye na ene ya wodai ni na otwe pepepe ya maame eye oba panyi hana adwo afra adodo no afra na anu adwo a oye efijase oyoko odehye kronkron eye abusua panyi a ne din edi abusua panyi ya oboache anase eje John a dodo no bona hote din se Kosovo na dodo na omo ko asanteman ana beza no mo amoye adwuma wa asanteman e Kumase ade meka secondary school ho meka ne sa na amanfo bete ye ono no ye abusua panyi a ne katremada manumu a o se abusua ne ejamfo ne adonfo se oba panyi hana adwo afra dodo no afra se enu adwo okọ no bofo no nchen na abusua sese na no enne na otwe pepepe ewo asante ayoko fujase oyoko ya no nsia anopa no nsia kosi enwuma no nsia na osofo Emmanuel J o Sida Worship Center dodo no amunim so ono no kenkan Bible eye omame nimpon ene da form no no fo a osofo Emmanuel ma no na ekoyo ene ka kire bedu dodo no afre no osofo wele na ma nyane ntia se su asofo wele su no bon ka cha se me so onye su no no na ye ofa microphone o se nyame na de ma nyame na eje na ono de we de ye ma me de wadi ni nkwa na ni nyina amen enti ye ma me okono bofo no nche we ye celebration of life enti adofo nyina ni adonfo nyina no eye abusua panyi eye yawo eye ebuache ana eje John dodo no afra ne se Kosovo o se eya wada ne na otwe mo meja abusua no na omunye ne na otwe da na otwe da akire no omode eye eyida no ebeto dwa ama ahwefo na etiefo edu ho a enyina soso aboabo ye ho ankocha osofo Emmanuel J ne nua no munyina mentimi mbɔ munyina de enede enti edumre na ebebo muden Nyankopɔn onhyira mo menem sa mo ba beja enti Nyankopɔn onhyira mo nyina amen sabre de enadwumadie na ebeda nso na yebebie twerɛsɛm adenti na osofo ya yedi adanse eye nipa pi ni ma adanse on se na wotwe atwam ne na wotwe nyina no de ya bobɔ mu ne se ewo sunsum niam so de tie nipa bre nipa ase ene na ye friends abrabo mu de ben akwanside na ye kan sa honhom akwanside ndi obie ni wo owo mu ahoden je wona Nyankopɔn de tumi no ayeden ama wo na ye hyase fire daye so se daye bu wa wo so a ohawe beba wo so ni amane beba wo so ni na sa amane na abani papi so obo ho abre na se anso ni da so san wo ho se Nyankopɔn se ye haw ne amanne ye no ye mfa mra no Awurade efi se odwere ye ho amen Nyankopɔn se oye den odwere ye ho Onyankopɔn se okon bi wo ho a eyo no Awurade ekon enti ye woni papi omode omo haw no ebeda Awurade me ba fidie so a me ka kire wo se ye wo haw ne bi wo ho a ye ne wo bɔ mpa wo fidie so a wo benya adanse e ba bi wo bia na ye wo haw ne bi wo ho a jise otu anamon enti na toda ye bo adanse wa fidie so na wo hwe wona ohaw ne bi to wona otu anamon ti se o kira holiday obetima to ka afri baby bia be bo mpaye obetima be hu nyame akoa ene ni team ye be kira o de okoye se na nipa bi ba ya odi adanse na yenkan eye Mark chapter 5 from verse 1 to 20 na tie nsem kakra ho na hu se nya ye penso nkwana ahonhom ne nuama ya akwasidie wo osofo kamenti na oduru epono agya garasifo asase so na ofiri koduo mu no antemara
ana onipa bi a owo honhom finfiri abodan mu ehia no ono na wode abodan no mu aye ne tenabea na obiara ntumi emfa nkonsonkonso mponchekire no bio na otaade ne to empochire ne nkonsonkonso mu na enso na watete nkonsonkonso no abubu mpochire no mu na obiara ntumi nyojo no na da na dwone awia owo abodan mu ne emepo so tiatiam na wode abo twitwa ne ho na ohunu Yesu wachichire no otu mirika ebekoto no na wode ne kase tiam mu se ede na mene wo Yesu onyankopon a owo so ba ewoye medo nyankopon se enhame efiri se wase no se wo honhomfin firi onipa no mu na Yesu bisa ne se udin de sen na obua se medin de edom efiri se yeye bebre na wasre no pi se ompam no emfrasa asene so enso na mpra kokuo pi wo bepo no ho a edidi na honhomone no nyina sre no se pam yenko empra konumu na yenko hye no wo mu na oma won kwan na honhomfin no firi adi kwahye mpra no mu na mpra kokuo no nyina bo kridididi sane obotan konkron no ekogu epo no mu na obeye se empem mienu na owu epo no mu na wona wohwe mpra no dwane na okoka no kuro no mu ani nkura no ase na ofredi se okohwe de aba na oba Yesu nkyɛn na obehunu de honhomone a ode edom no ewo ne so no a wote hofura ntoma na adwene mu atie na osuroye na wona ohunu ye no kan de eye de honhomone wo ne so no ene mprako no se eho asem no kire won na ofiri ase sere no se onfiri on asase so nko na osiekoduo mu no de anka honhomone wo ne so no esere no se obetra ne nkyɛn na enso wa ama no kwan osofo ho na fasiansa enti ahwefo ne tiefo nyame adwuma yefo enti enye wadwene se oye papa ena nipa bedo wo Yesu nipa na ahomone tini mu a oha oman no a Yesu timiko tu ahomone firi nipa num a ne ho eto no na kasa krom hofo no ko be ka se yentwa asase ema Yesu na yempa fie ma no tra won chen na ka omwa wo aso krom hofo epamu Yesu se onfru won asase so ni won ahye so mu hia no kuro no nipa nyew osofo enti e woni pa bi wo ho a omo pese bone tutu nipa na ka obi yare na ka Yesu asana yade obi ayare yese yade no homeda enti no ma ya friends ye ji Yesu enti nipa no a osofo oha no wo no so nipa pese entena no so enti ma me ne papa menya wadwe so ye papa enya papa nyina na nipa ebedo nipa bepa wasem enti papa ye wo nipa obesole atia aso hu ne se wakwatua no efiri soro nyame ene tuaka ti yehwe nipa na hu fi na firi no mu no yehwe de Yesu ka kire so onkoye enti wo hwe ya wutie yen se nyame ye bibi ma wo a eya hwe de sesa wo yen ti de na Yesu ka kire so ye na so wa ma ne kwan na wo se no se kowfie Yesu se kowfie wabusuafo nche wabusuafo che ukrom ho na koka nneoma awurade ayama wo nyina ene mobrohunu a wahu wo no mobrohunu a nyame ahu nyina e kire won na osimu koe na nipa no simu koe na okofiti ase na okofiti asam kanase nneoma kese a Yesu yema no nneoma kese a Yesu yema no ewo Decapolis na ye wonyina anwanwa Decapolis means 10 cities na cheso so shase enti ena oba Ghana say city Kumasi ye city Accra ye city ye ko say Sunyani ye city Takoradi city Cape city enti kuro akese no o shase koya kuro ahodo eno bodi adanse enne nipa di adanse ewo de Nyankopon ya nipa ntia adanse di ase ti Yesu kan Luke chapter 17 from verse 11 to 19 say nipa du na mesa wo ya de na nkono no wo Yesu hye no so wonko ni kurum ni fie na busuamu no nko kan de awurade aye nyina kire mu nyina na okofiti ase ewo Decapolis enti wa nkofi ase kura wo no na busuamu okofiri ase wo ama no eno kudi adanse enu ti ne ba
sida awa no so ye bo adanse mo hu se ene nyame gusu a oje ne ma nyame gusu a oye nsanche enti dae na waso ni nioma asolitia abrabo mu solitia ni abrabo mu de be akwansi de na aba wo so no ene wo hye dam a wusu no ka utu ho anamo a ka ode ni nyina ma awurade a ka awurade betimi aye enti ne me pese me bo adanse kiro kakra na wo wani da so asan en hye wo de be enkuransa wo so de no awurade be enti yanko MCR azuka bema ono wa pamfo ene mo fa adanse no bintum na hwefo ne atiefo ene de enye asole de mo de ne ebo ama wa hwe we nye radio ni TV no so de ene ye bo asole de mo de yanko MCR so obabu na ka se obi ala wa kuma so ade no tumnika e fa onsa ko ka altar no na awade e de wa de be ma wo bishop so no owu a no mo ta mo ka enfie mi ensa bi ya trofo se abo ho ka na si ho sa enfie mi ensa ne ye to obi ama ho free last week Friday hallelujah Yabema MCR for no a check amayen. MCR mon check mfidie no mayen. Na ne senia ene adanse ne eba no pabene so. Enti ama MCR for no so no omani abere. Enti mon check mfidie ma. Ti de ke nyina ne say ti adanse no. After 3 years. 3 years. Come on talk last Friday. Ena erade honhom kasa se kan bosome nkono wakọ akura na ma de toso mieno bosome nkono akura na ma de toso miensa bosome nkono akura na ma de toso 9 ana ka kire na se onim sofo bi papa we de me de aseda me nyankopon de toso mienu me de mawo fisa me di nipa be miensa ba ha amma mani mu angu aseda nyame fa wo so aye nuama ni nyina mame na ya baba yi menene ti kuro ba ko okwa wo so a ye be ha ka akwada ne ma eti we to so 9 ana me sori anopa bi na me se ko ti mama hold on emu odin atema me na ogira ne ababa we na ogira ne nchen no ose ofa furu na okwa awoso na aye pen yesa ya hanka ye de ne kodura okowo a na akura na ewu de di kan bosome nkono wakọ akura na ma de toso mieno bosome nkono akura na ma de toso miensa bosome nkono akura na ma de toso 9 ana ka kira na se onim sofo bi enti oma na onfa no nko man da obedro manim na baba on su ade ba akopɛ na meka kire se nyankopɔn oh Jesus aw yeti asefo nyankopɔn o de baba to ne na so ene akra na kuta na sisi ye oh na meto adanse na so ti papa me de ne bai me kwa ka kire na ase ni ne kunu akwafo se we de wo kwa ka wo benya amane o na san enkwa ya nhwehwe ani mu biara ana me se mbekọ na me kwa ka kire ni kunu na na ase sami wo bishop bi wa tomakofo odua na so omu jojo mi a baba mi fi ampa me de kwato na ase ni kunu ni no mo ye ne se wo ya nche eti ada ma be kuma si bia a wo be ma me de na ba ampa me be ba ha me kwa kra na ase ni kunu wa ma ababa yi di machi ne bai ye beduru ha wukuyada ya wada papa ma ya kwankyere chesa kwankyere ma ya ye no kura no wa me akoto hwe wono an fa ka ni nyina ampa ye koduru ya nche na baba yi nyi se na me ka kire ne se we dia mama wa ko hunu ho ti ko na kwa ka kire di fu se nyi se na saba ampa ada wo be wo no wa ma wo ne ta mo kura nuru so
ɛna wɔn kɔpɛ nan wɔ gɔɔso yɛnso yɛbɛn gɔɔso ɛna ababa yi okunu maa ne kɔtena hɔ anɔpɛ bi mɛte a yɛsi afra ne kunu se awo aka ababa yi okunu tu moto bababababa ɛne gɔɔso deɛ mɛte ansa yɛso wakɔ waba ebi so ɔde akɔdaa baayi ebi so akɔdaa ka ne ho ɛna sisi da Nyankopɔn te ase yi deɛ. Oma wisema rade weyo Nyankopɔn sama adwuma we Yesu nkwa na timi yesa de yo ɔsɛ free akɔye na kɔnyensen o free akɔya ade papa ɛwɔ mu a Jesus ne pesi anokwan Jesus ade papa ɛwɔ mamu Jesus ade papa Awurade adua wɔ mu ani passe wɔ mpene wo a wo hwɛ me a wotie me yes o free dem ha kɔ anase o dama de ɛkye na Awurade Nyankopɔn nam ne dom so sɛ afi deɛ o ɔbɛhyɛ no ho ani bonyama ma wo akora na kuta no no oh ɔse kromofo bisa sɛ na we di ɔde akora no baaya na ɔse akora no kuta me no ade biara ɛyɛ wo dea oh Jesus ofri dem ha kɔ nsa bɛka yes yɛma ababawa na yɛmisa ababawa enti aduru miɛnsa so ɔmo nyina wu yɛ na afɛdeɛ na adwen bɛ ne ba wutim na ɛmisa me no mu aduro oh awirɛfo sɛmo ɛnɛ deɛ na ɔka kyerɛ Awurade medanya me ase so wa mama wo afa me ho afa me ba medana ase ba nsɛm Awurade Nyankopɔn ɛnɛ yɛbɛhyira akora na ama wo na akora na yɛ bɔhyɛ ba ama wo ne wabusua yɛde abusua no nyinaa hyɛ otumfo Nyankopɔn nsa amen megyina adanseɛ so wo a wohwɛ me a wotie me a wopɛ ba Awurade Nyankopɔn a wadom n'afena bi no Awurade so ndom obi wɔ Yesu din mu amen amen hallelujah amen anɔpɛ me gyina ha me di adanse ahyɛ Awurade animonyam amen amen deɛ wani ehu ne deɛ waso ate no ɛna yɛdi ho adanseɛ mmerɛ kakra bɛsɛ 5 years ni ɛna makuma deɛ di kan no ɛyɛ me asɛ me ne me kunu yɛwɔ sɛhwi yɛkwan wapa no wɔno sɛ wabɛdi kunsu ɛna me nso me ne nkola no wɔ sɛhwi enti me wɔ hɔ a enumere bi na me hwɛ TV saa me dadam me da hɔ na bibi etwa mu ewura me mpa na sɛ me hu adekorɔ eflashe mani so me hu adekorɔ ade bɛkyene saa da na yɛ wuku ya ade bɛkyene ya wada no na me ntumi nsɔre emfiri dem me ma no na beso me mu kra ma me kɔ toilet ɛhɔ na mo frɛ mo papa sɛ ma yale ɛna ɔsɛ deɛ na ayɛ no no nkra me ka to ɔsɛ mo mfa ne sika mu mra aha ne sɛ hwinye kwanketwa yɛde me beduru ya na ɔde me ba papa ha ye beduru ye me kɔtena ne sei enti mi kunu kɔ ɔkɔgye akwankyerɛ ɛwɔ papa hɔ ɛde bai papa ba hɔ ɛbɛbɔ mpa yɛ maame akwankyerɛ nso ɔde maame mi kɔdi so ɛni na wɔtwe kra ɛna mi tumi sɔre gyina ɛnante nyama ho ɔden obi a wabubu ɛwɔ sɛhwi yɛde na to kaa yɛde na to kaa mo soro aka na to hɔ Awurade kyerɛ me deɛ menyɛ ma no odi so 7 days pɛpɛpɛpɛpɛpɛ na stroke na asan adwane ama maame asɔre anante my God deɛ tɔ so biem ɛyɛ mi kunu na kyiri ba ɔwɔ nkɔkɔ akyemwa fosu ɛhɔ na wɔwɔ ɔyɛ agric adwuma ɔno nso mi kunu wɔ hɔ a na yɛfrɛ ne sɛ ne nua ne yare onim sɛ yare ketewa bi ɔkɔyɛ wabɔ dam gidigidi paa wɔsesa nneɛma wɔ fam ɛna mi kunu sɛ ei na wɔde mɛyɛ dan ɔno nso ɔno nkwa na akɔyɛ mɛma ɔmo yɛ mɛma mienu baako ne ɔno nkwa na wɔ ha kapre kra na oni bi ɛkwan yɛ ɔbɛfa so kra ɔde ne bɛbɛ kumase ha ɛɛden ɛna wɔpɛ besia na ɔde ne sika ngo na ɔde ne ba papa ha ɔde ne beduru ha wabo na ama mogya da me kunu ne so sanse kɔdanfo ne ho ɛdam ti gu ɛyɛ we na koma so no wabo ne kunu ama ne kunu anim nyinaa ho na ama mogya kora bɛda n'ani so ayɛ krakrakrakra ɔmo chataka from Eastern region taxi na obi ɔyɛ aban adwuma nyame wɔ si da ha o nyame wɔ fia wa wo hwɛ me a wotie me mehyɛ saa ayaresa tumi no sɛ wɔn nso so ɛmɛsra wo ɛmɛdwofo wo haw mu wɔ Yesu demo mama to adanse no so paakyɛ na ɔmo de ne beduru papa ha
so ɔmo de ne beduru papa na me kurukura woni kapre papa ka kyerɛ ne sɛ mo benya aduane adi te papa gye wɔn tena ha kakra ɔmo bedidi ɔmo bɛyɛ dan o papa na ma ɔmo aduane ɛno nso papa hwɛ na ɔnya bosumi mienu ɛda mo ɔde yo me kura na ɛyɛ me wɔn wansan sɛ me hu bi da na me sister ti kɔfɔ dua ha sei me sister no wafiri mu hana na wote enti mna yekɔfa no mpo ede ne ba na ede ne wura me sister dem ɔsɛ hɔ niema nyina ede ne beduru ha wanya boso mienu makuma no ho atɔ no ama wanya ayaresa ama ne wo adwuma mu ama wo ye adwuma ɔyɛ apɛyɛ adwuma wo menka de nyame ayɛ no menka nhye enye me meka me de na maka makuma de na ɔmahu sampa sɛ nyame wotumi wo fie ha de atɔso miensa ɛyɛ meka akiri eno me ba kumase ha na me be fa niema me kwa na oni sister bi tie ma ntemo na oni nako oni ne kun enti me kodura me se a sister sani esi ne uti woni me ba ya kon ka esa wo ma me ba na de akora na ye no waka kire me na me nim sister ne wo ani sister ne boy edua e de me ma o se ensuo ne kum ya mfa me ma nyina na ase ma wo bo me ba ne dua ye ba papa ha osane dua no afi ne kwasi ada ye wo hwa sister no de se wono hu dua na waboye no onim se ye hu enso ne ye hu afa ekire enti me wo hwa ne kwasi adame so me ko Pentecost no ya pon asole awia kete be se donko na sister na ba se me sere sister ma me ngo kakra mfa nko ye meto me nso me ye ngo na ye wo mefu enti me ye ngo na me nim se bone ta ekire na me hwie ngo ne ma no sa na wo de kwotwe me ba ne kra e wo hwa na me ba ne fon me so da ye na ase me metekam na me ba ne wa amna tentene mu pa amna ne wa na wo frɛ me se ma so me mu ma gye me yesem pagya me nsa mintumi nye me ba no me yesem pagya me nsa mintumi nye me ba no na me ba ne wa amna nim ti ade che na mfrɛ me kunu ka che ne se papa di akora ne ye na nye o ntimi de me de na ekɔ papa ho ɛna wo se fa ne bra ne ye fa ne nko ɛna ye de akora ne ba ha papa ma ya kwankyerɛ ma ye kɔfa akora ne ho ne ma bi ba o de akwankyerɛ kan ye ho ma ye kɔ ye ɛna me ba no ɔkɔ no school bi bia nya no baba akasa akora wa ha ama me de ma hu ne dam ha de man kan hye nyame ne monyama papa nyame nam papa so aye ne ma bebre ama me ne me ma ani me kunu papa nyame nhyiraw nyame onye okese na kaye yeda wase amen amen awurade ya de kese bi ama ye nua bai na ena wogina ha oka wo ye hye nyame ne monyam na nso no obaboaboa no pa shatade fita ani abusua yantan ni nyina asa ba gina ha ada awurade ase Osafo mamenkai ahwefo a mo hwe ya mo tie ye enche ye enuru 1 month mponi na ye asori se ya na me peke nipa bi se me hu se o ma hwehwe operation ama won enti me ka kire sister yi se me hu hospital me bo hospital chronic din se me hu se o wo sa hospital na o da hospital bed so a ye no surgery went me anyada am alive na momu bebere mo odema na yefo na odema enhye ye enuru wa ma timponi ade bia yesisa ma wo asisa ma wo ba yesisa ma wo ba ade biara yesi yemfa nko Jeff yemra so to Jeff hospital in the name of Jesus. In the name of Jesus. I will say ye pine him yes ye pine him me hospital that is a Jeff hospital. I pioneer. Bishop already found so catch and say who say operation at Daniel from so to Jeff hospital. Many by say or mebo money obia ni wa onim be 2 weeks ni yakwaje ne to Jeff hospital na obodi no na okoya na yase be no surgery e woni yafuru ne so omo obi amane de ba enko na onim sa asebe ya okan ne awurade afa so abie so omo won nsem nyame na kwanya nyame fa so a ode ye no ho adwuma no na ano odai wase hop na ne folder wa okọ hospital medical doctor can tell say obey an operation no correct afeso for to us bishop enkom se na chiri no na say no correct pepe sa doctor ka so obey an operation na so enua bai say woji onyankopon a owo si dadi ento free one mo pa oba hanso na adiye edadie ento oba won chen our counsel say papa ade awurade anam so akan doctor enso aka kire me say de pepe oda na diwa na ebe ye ne dan papa say awurade peye hallelujah na enche bi aboso me pepe ene ne aye papa so aka samu a oye adwuma
na ɔbɛpɔn no no ɔbɔ afɔdeɛ enti maame si no ɔtɔ no ɔsɛ wo bɛbɔ bi. Pain sɛ ɔdwo nso agu mu bɛbakyɛw mediafoɔ no wɔ ɛhɔ nom ɔmo de bɛto so a mo ahwɛ adeɛ a wɔn ho yɛ papa adeɛ wɔ yɛ ɛda so nyinaa yi ɛtumi apue afiri maame yi ho ohu yɛ no ɔsɛ ɛdeɛ na ɛpɛ yi wɔadi ɛnyɛ dwo nso kwa ɔde fon to so a ɔnhwɛ mmogya abobɔ ɛna ɛtu no hɔ efiri hɔ pain a wɔteɛ nea ɔte ne nyinaa ɛkɔ wakɔ dɔkta hɔ. Bishop, according to doctor say, operation obey no, onye ni PM. What the war? My God. Doctors want you operation the PM. Bishop. We no mu bi na ya to nipa. Oko hospital. Oko operation ya. Na wakọ kemu a wa ma bi ma edodo na wu amafo ahwere wo na ade wo ha na ade ba ko pe wa hwere. That's right. We your bonnet for necessary. Come on, some Jesus. Dear no bonnet for Nashisha Tia. Dear Ben no bonnet for Nashisha Tia. Yes. Dear no bonnet for Nashisha Tia Ukuno. Dear no bonnet for Nashisha Tia. We hear it. Jesus. Dear no bonnet for Nashisha Tia. What the demo? Me Gina dance here so. Me share what Shami I would tear me. Say one so a rap. And say Adicudiano, Radi Murakisadiano, Jirania Samson, me break it out, me break it out, Fruso, me break it out, Fruso, me break it out, Fruso. Del Radiase. Me del Radiase. And Radina, Abusenso Ejnaha, no modi adanse ashe Radi and Monam. Many abaden and Yamiaye. Siga. Me ano momo a me ne mabusia ne na safarade nyame ase na poa me di fonso o me anka se papa nyame wo nhira wo de rade aye bro adwen ne nti ase so me ma me da sore da krope ma me ya ogina me nchen na yare abeti me ame ni nufu ahono a ye hwea enye den enye yie. The hospital doctor said the eduna adiso ye no operation. Enti yenko twa scan, eko twa scan es mama wakoma hono. Enti ye operation na ubewu. Me ma me ko ba ye wan kan kire obi a e na ode share ne ho. Enti fia da ya ba sorry ye tie kire papa so mic ma wose me hu se owu obofo awia fie. Na de edi kan sie no we de Awurade. Me ye difo a wadom madom mi de ni kwan sa wo ma ho kwan. Ye pese ye rush maami di ni ko theater ni akase na kuma ewu na kuma ye de ahono na maame no ye di ni du ho wawu ni wo be ye hyew ame akase ni kunu se di okunu wo ye nsa nsoso na na ye den wawu ampa me papa so wo ye hyew ye pese ye kase maame na anyini afe na areho aba papa de ye betu ani mu hada na wo ma omo wa ha de o mu huni kati ye se ope health worker se wa ha nyina atwa ye ho ahia operation no Ojira Radi bi nso aye ne dendua mu anti se kodu hospital me maami bewu. De papa ye huhum dwuma kase wie ye no me maami kotwa ya doctor si maami akoma na ahono no se se bibia ye pepe o ma wonse Radi ansa no beto adanse no so na me kanfo obi a wo hwe ya wo tie se ye yimpa ebofra brabo no ma enye yie ye maami a odi adanse yi o ma soro wa ha na ne mama mienu na ba asọrọ wa ha enti de okọ hospital kosie nyina wa ma ha meka kire sofo na wa mmọ ne mama no so amane na emom fiade bi a ne mai omo ye adwuma de anso omo to omo adwuma mba gina mu be bompaye be ye odima ma asafo no be ye odima ema wona busua ye odima ma wo ho se nyame ma omo ban se na yesu se ye mo mpaye na yanko nso wiem ye mo mpaye na ya nyira tresem se yensi bronsam kwan na obetwane efiri enchen enum na mpaebo efiada ye ya asore a nyankopon se ye frene de hia dem a obeji yen so na obeka ya nsema kese ne nioma ehinta yen mpaebo num na Awurade bie mani se menwu se owu abofo ewura maba wa yi
ɔmo fie na mehu sɛ owó bɔfoɔ no kɔ akɔkum ɔmo maame na mehu no sɛ ɛyɛ operation so na ɔkɔ a wamma nti mo a moba mpaebɔ no nyinaa mo kaayɛ sɛ oku na ɔware no owu ntɛm nti yɛ sɛ ɔno koraa deɛ ne mmerɛ no soso no ɔno koraa wɔnyini dodo nti ɔno so yɛ yini mfiri hɔ ɛno na maame di ho adanse ɛyɛ sunsum no ansa na ɔmo kɔ fie a maame kɔ akɔkyerɛ mu sɛ bo makɔ akɔtwa scan ne nie doctor sɛ me kɔma ho no nti ɛyɛ mo surgery no a ɛnyɛ yie mewu ɛfiri sɛ me BP no sɛ ne makɔma no sɛ bɔ no ɛna adeɛ no so ayɛ me nofo no so no yɛanyɛ no operation no a adeɛ no ayɛ kɛse ɛkyɛ so adeɛ no bɛku no ɛna mmabaawa yi kɔka kyerɛ ɔmo maame sɛ sei ɛna ɛkɔ mpaebɔ a ɛkɔ pie wɔ baabi a yɛkɔ asɔre nti maame no so baa nan ne ne mma no baa ha ɛma yɛbɔ mpaeɛ ma maame no maa no akwankyerɛ ɛni gye sɛm sɛ ɔsan kɔtwa scan no akoma no a ahono no na ne nyinaa kɔ ama no abɛyɛ normal nti mo a mobaa ha efiada watch night no ɔmo de scan mmienu nyinaa kyerɛ yɛ before and after baabi bi ɛkyerɛ sɛ akoma no ahono baabi ɔkɔtwaeɛ a ɛyɛ normal ne nyinaa ɔmo de bɛdi adanseɛ nti mekamfo awurade ama sɛ wo a wohwɛ me a wotie me no abrabɔ no baabi bi ɛkɔduru biaa nyame wobɛtumi agyew afei deɛ monto adanseɛ no so ɛberɛ ne so yɛkɔyɛ me maame operation no operation yɛkɔyɛ na ɔmo yɛ nipa 9 me maame ne nipa a wɔdi kan ɛnso yɛde ne wura mu yɛde ne bɛkɔ ambulance mi na papa ɛfrɛ asɔfoɔ frɛ mpaebɔ yi sɛ ɛkɔ soa ne ansa na yɛde ne wura mu enipa 9 na ɔmo de me maame akyi ɔk me maame ka ho 9 no mmiɛnsa ne nyinaa ani so bɛtee no na me maame ani so ntete oxygen sisi so doctor for ɔyɛ nam so papa kan deɛ maame bɛbɛ wadu bɛ ɔbɛba nkwa eduru sɛ yɛde me ne maame mmienu tena ambulance m de yɛba ward na nipa na wɔntumi nhome a oxygen si ne so no ehwire sisi kim na nurse fo nyina edi adanse sɛ mama ahoɔden aba na me sɛ papa wakwankyerɛ ayɛ adwuma mpa papa wo mpa eba ayɛ adwuma mpa papa wa ama yɛ nsu bro nya bere bi sɛ ya na me ne mabusua yesu yɛ nim sɛ ne da so asa enso yɛ ba ha Awurade ma yɛ ne mu nwa ase na ka baako aka yɛ de gigi yɛ ne no kɔnifo wia no nanso bishop ho strength ya me asiesie yɛ wayɛ yɛn yie adanse papa ka sɛ nam kwan so a event yɛ pɛsi yɛ kuma me twetwere no adanse no toatoa so a ɛba sɛ ya ti mama papa asɔfoɔ asafoma asafo mpanimfoɔ abusua se asafo Awurade onhyira mo onye mo kɛseɛ yɛn ne bibia aka nyame hallelujah amen yɛma yɛn nsɛm ofi ɔma Awurade ahwɛfoɔ ne atiefoɔ yɛbɔ adanseɛ yi kyerɛ o sɛ wo haw no Awurade bɛtumi ayɛ amen wamanneɛ no sɛ wogyae wo haw ne nyina mu ama Awurade a Awurade ɔbɛyɛ o amen ɛna amanneɛ no bi wɔ hɔ a ɔhaw no bi wɔ hɔ a gye sɛ wotu ho anamɔ yɛnhyɛ aseɛ ɛwɔ ɔbaa no a wadi awumawu akyɛ a ɔnya ba no ɔsɛ aduru baabi na ɛyɛ ne sɛ ɔnom aduro ɔnka nanom aduro ɔmpɔɛse ne ho nko ne ho nanso obi na edi adanseɛ wedeɛ wanya obi na edi adanseɛ o wa na ɔhwɛ ɛna wotie yɛn ɛwɔ radio no so ɔhwɛ yɛ wɔ TV so wɔ Facebook obi wɔ nso ɔsɛ obi man so ɛna ɔhwɛ yɛ obetumi asoma obi na wabɛgyina yɛ dɛn ama sɛ na ɔde power of attorney ma obi sɛ ɔnko gyina mu wɔ court mu we so spiritual power of attorney no fama obi na wo a obi man so a ɔmbɛgyina mu ɛma adanseɛ bɛba ɔsɔfo adanseɛ tɔ so mmienu no maame no di adanseɛ maako tere deɛ na ɔka kyerɛ ahwɛfo bishop kakra meka no sɛ onyankopɔn a ne tumi buru tumi nyina so no wɔde nako a ɛyɛ adwuma wieye bere mu na nneɛma Awurade nam nako a so yɛ ne sɛ wantu anamɔn a wɔn nso so no unya bi na ɔbaa no na ɛyɛ fibroid asie wɔ ne yam na ɔba bɛduru ɛnya adanseɛ tɔ so mmienu no wanhwɛ ne yie ɔsɔfo Emmanuel agye adanseɛ tɔ so mmienu no o maame kɔ
ne bɔfo nkyɛnkyɛn nti me ho sɛ de abɔfo no so ɔbɛfo ma me kɔ no ɔmo bɛn o nti ɔsɔfo kasa kakra ma yo bishop nyankopɔn enhyira o ɛyɛ maame a ofiri sahwi ene go so watena hapen a oba ya na stroke ache no ato a na ontimi nante ontimi nya ne ho hwe na otu anamo a omde ne bepie ha na ndida so nyina asa wo se hospital no de wanom bia nu a wonom ye nso mu bia nu a osole nante na nso nyame ye na do bepie ha no bishop o se akwankyere kitua bi na wo kyere no oye akwankyere wie no maame ne se wasore anante omubu ngufo mu bio ebesinne a wo ka hye nyankopon de no nyam de to so mienu eye ono ankasa ne nuaba ne kunu nuaba enso bodam eye na kuma obodam total o se ne dam no de na no o hye because dam no enya baseya mo amofio nya obo mo untime nche no waso mo de ne tra ka mo ba no mema na yire de ne hye kam so na empo mema no ba no wo hwe bi asuma mo ba ekra na bebre ho titititi o mo ba wa hu sa maami na ye adwuma wo cocoa board a maami ye adwuma kese pa so damnity sin so no na afi oye ne ho hwe anye yie na so obepie ha se no say that very day na papa wo mpa ye man no edam na no jo kakra no mko ye akwanche ne to aso edin na wo hwe so no na ne ho ato no edam na tuko ko mo be 10 years ni e ma bio nti maami na dance wo di na no odin de twato ye ne ba ono ankasa ne ba wo se oni obi ebo fipam ama nipa no eye ade tia ne ba no ama enya ne ba ma ne ba ne yale ya no mu nyina nso obewu nanso eno nso so otu anamo oni bepia ne ba no ho ato na danse akese miensa nyina obefa ne fia hallelujah amen na kyerɛ abrabo mu akwansidi a ɔno maame no ɛto no a ɛtu bia ɛde wɔn kɔ ɛse do ɛbre ni pass no ɔno no wantena so ɔno ne kunu yesi bi otu anamo ne kunu omo de ne free eastern region omo haika e ne free hode ne ba from eastern region so haika e de ne partner mu wo fa mema aka ho omo so no enya kwakuto enti atoda me ka cho se o how ne bi wo ya na motu o che ye holiday yes adenti na untu ka oba na o how no amane na e wo ho no untu ka na wo magina mpa ebo mu kakra eya twoma kofo dia alliance na eda tv nanim miensa ni nyina enche ye bebobo mo amhwe radio no aboa pesese edidi kwan wawo amafo fre chire na eba eya to se amafo dia dance ye ti ba bibia ye omo free ba obetimi free our neighbor countries no la Côte d'Ivoire no mo ne Togo mu nyina ba ama mo fa dance enti ye kanfo ma wo se o haw ne bi wo ho a gise utua na mo a won so o haw no ebeko samre na ka wose yesa kwoto adanse no so kakra na me pese me bie tatefo no etum wo ene das wasan wo nuema mu aye den me pese wo frɛ na me no bompai fa wonsuo si tv no so fa wo radio si tv o kire ye holiday wo ma bi bronsam person how mabi obo oba no ye ne dan o ma yesa o maame no papa no begina ma no oba obeti ba fa ne photo abegirem bo a ye bompa me de me sa to photo no so bo okra na ye pon a o de ba me kire me se me bai se ni se ba kire de wonye o kire eye afofida o kire empo pe baby akobo mpa ya o kire to na mo ba Cedar Worship Center ewo Kumase ebuakwa Koforidua eya atwoma Koforidua off Sunyane road sambre MC a mo fire numbers no to TV nanim numbers 2 ni nyina ofra ye no be bompae ofra me free ha me haw ni na me no bompae me free ha me ba haw me free ha wo haw na me no bompae nyankopon no ye nsenche no onso be ye wo de ma number ni eye 0557 000 967 0557 000 967 and a 0553 53 89 mo Facebook mo obi ma so bia mo frɛ ye befa mo o frɛ your friends saying WhatsApp call krana ye befa na no abompai ene ene ma bia telephone atum obetimi afro ofra lowa o TV set no ene wo radio mentie o ho
my feedback yentimi nyina so basa o credit no ebasa na ye you free so higher and so basa ye nte wonka mama for the can praise God. Hallelujah. Odini baby of free okay suffering your mama. Praise God. Oh. I really went to many and so my for praise God. Hello. Hi. Udini baby okasa free na dia na rade opesa rade yama. But I'm Crop from. The buyer from Parliament. A man from your life. Meno bompire. Mekan Psalm 107 verse 20. Erade Psalm so soma yade ekosa yade ko jenema. Baby bia osoma na asem kosa yade. Osoma na asem ko jenema. Baby bia oba no wo biara. Me soma Erade asem se ensane yade. Amen. Yesu dim we juma sam osika sam so nye ye. Amen. Amen. Praise God. Hello. Odini baby okasa fro. Tamale. Dear no opesa radi ya mama. Ya me bi kwa ma wo. Me no bompire. Me jina Psalm 107 na so radi so soma na asem ko jene ma. Soma radi asem ba temele ho. Erwado we juma sem ade bia esi kwan. Ade bia ra wo hwehwe. Erwade nyama no ho dance. Amen. Amen. Praise God. Obema oni so kakra odini baby okasa free na dia na opesa rade yama. Hello. Kasa na yeti opa. Kasa. But Your friend is saying. Erade me suma wasem kokobra boache nchen. Erade fa onsa kano. Amen. To me be a tie nsa no machi me twem free so wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hello. Praise God. Odini baby okasa free na dia na opesa Erade nyama. Me dan the prayer the person you want person to me idea me so when someone me no bompai Erade say eka obi nyansa ye mi say Erade nyansa de twere exams aye twa Erade fan dom ba no niam mu aye den emu aye den ma Erade nkai wo Erade ma niam mo nya mere wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. So obetimi abaso. Praise God. Hallelujah. Kanti kan odini baby okasa fro na dia na opesa Erade yama. Sorry, yeti o papa. Ano kakra papa. Oh, Erade ba ma yo free sorry me bompa ye ma no. Say die ntia wa frɛ no Erade nyama no wo Yesu dem. Amen. So betimi afrɛ 0553 535389. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa fro na dia na opesa Erade yama. Me ba tell from Adrakwado. I can say free Canada. Me ba tell me ko me no nyana baby ha. Adwuma sama ye den fi me no nya kire ne nya adwuma. Enti by 2 weeks me start say na mo bom pae. Na ma say en friend na mama free. Aye den pa. Me na mo bom pae. Erade me pega oyire ne okru o ma free Canada so mo be ye adwuma na boa oman no so. Obonefo ne hyehye ne nuama esi kwan bia bi twam wo Yesu dem. Amen. Erade mie kwa mo. Erade mama dance. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Papa odini baby okasa free o. Da no ho kakra na online. Aha. Da no ho kakra. Hello, Kasa. Police continue to some bomb pa. Mate pa
Erade recruitment ya omo ye baby eduru bia stage bia wako eduru biara erade yama no amen yes say edru medicals ye fraw erade ma won pass o yesu dem amen amen praise God obama oneso kakra odi ne baby o kasa fro na dia no pesa erade yama takurade mo dano kakrama ye takurade mitio but within 2 weeks of the me no bompa ya bompa bia ya fa ne picture no fa to TV no so mre bi amafo di ho adanse me no bompa Awurade me bompa ye emma wa friend ni kunu watakorade ade bi e hye no so ma otonsa no mo a o enfre no so ntimenya Awurade man sa apam ntimfre no so amen to me bi ta kira me twam wo Yesu dem amen Awurade man ne ho amen amen praise God. Hallelujah. Odini baby okasa fro na dia na opese Awurade yama o. Pajo fa na afia me ka se fie timeti ke me pa chone ya isa. Me no bompa oba kosua Awurade se ne man tampia mu no de sa ya yarewa. Awurade ayaresa no ntawo so. Amen. Awurade ma wadanse wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Oba pa odini baby okasa fro na dia na opese Awurade yama. Papa, pacho me ka se fie ma se e pese me di fie kakra. Ah kasa mama. Papa, so no be 45 years me worry. Eme bia ba utea no ko. Eme bia ba no ko. So inside the shakawa no na ye sign out assign frame of line ameno kasa so inside the shakawa Awurade wo na ohihya wade according to Genesis chapter 2 yes ade bia ya kwensidie boso me nyina ye kasa fa kwensidie ho de esi wafuna awade kwan Awurade me kira wasem so sa pam e monten fro so be bia ho biara Awurade twene mera obaso a o meka onya ho ade amen amen. Praise God. Kantika odini baby okasa fru na dia na opesa Awurade yama. Mbacho mekase fru takwa mo papa. Mbacho minya ka accident. Amna be better fie. Ene obara better sa no bano oye ne pepes wotu kwa. Wan kan tireme. Enti du enne ano obana ka do to kwam sa na mama obi am yala meta ho de o to kwam o kwai tu jam no ho na be hweme ano se me ko o mase ho na mtu ni pa bia be ma me yawu na mma me nwa no to no o se da na enye free ano se okay mate ti ano kure oba no ade be ko oba na mama se ho na dom be bia mo yam no to no me ye ko e 5 years ni on frame da and the Bama Bimu said a day na medaya obano. But in Benham Diano, I didn't know because I me. Yes, out of frame, and I'm in your time no cassa. When so ye abrabomo a quincy diana ye can was seminal, and your quack, this all share, na cobano or do, or corner cross a quatana. Or no ne mame ho ne mame no mchena ya show enti we ya kwansi dia akoto no ewo obi ma so ye sign out afra me no bompai Awurade ade bia ya kwansi dia ema wakoi na wade sem Awurade yifri ho bo Yesu dem amen amen praise God me fa ba ko pe emfa biom praise God hello odini baby okasa fro papa me pacho me kasa fi wuni valley sofo mo sofo me pacho me pa aye fe na dem asthma asthma mo eya pe ewo won na da ye bebo nyoma so de bia ye hira nyoma so eya pega
na me bottom pie ya fama na onyu so ebe ko me no bom pie tumi bia otai asma echi me twam free no so pie oje ne fa ho de ma wo yesu demo amen na producer wape ke bija so eye producer nyame shira me pese ya bom pie be se 2 minutes bi na ewie so na ma shira nyoma so ahwefo ne etiefo na wankasa se wo hwa dance ni bi wenum so de na ete se wo de na anso so mo ye ho adwuma omo tu ho anamon na afiri won so a ye bo dance no enti eya tu anamon eya follow sumpa first service chena ahomache no num kosi no nsia sida awa eye no kono kosi no ndo TV su program ye den eye dwumadi a eso emoka emu amane aso ni nyina mu se nipa bi se wo mmere wunti se di a e wo se wo so se wo mmere na nyame anum nyam hye no ye bompaye ka se Awurade Yesu enedai ye ka Awurade tumi ho asem ye ka Awurade wo tumi ho asem ye wo Awurade wo timi ye ene ne wo Awurade wo tumi ye Bible num every Bible esan ba yanka so ya setenem esan ba yanka so ye hu anwan adwuma Awurade gusu a wo ye hu anwan adwuma Awurade gusu ene numere so me how no ni mama ne ni me mano wade no yade no to semno semno somno Awurade yema me abusia semno Awurade yema ye say ya be wano na bo Yesu demo Awurade papa ye wo Jesus Christ. Awurade obi a o hwe yen a o tie yen ade bia ya abrabom akwanside Awurade nyi mfiri ho ene de wo bo ho pae na Awurade ma wadanse Yesu demo can amen 3 times amen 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 type amen Facebook YouTube no amen 3 times peja wonsio o documents bia na yamaso pae Awurade me peja insio yi ewo TV so Nyankopon asemu to me obi bia wa pega insio enane the blood of Jesus amen enane miracle water amen enane healing water amen insio enane sanctuary insio enane Yesu moja enane anwanwa dwuma insio amen odi insio be ye biara be frɛ adanse ma documents bia wa pega nyame to me ntoso nyame ahoɔden ntoso amen what if pictures bia gu hɔ apega wo phone ade bia wa pega Awurade adanse ntoso Awurade ma wa danse wo Yesu demo can amen 3 times amen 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 nyame nhyira mo hwɛ TV no na mesin na gu no 0557 000 967 0557 000 967 and 0557 30 90 80 0557 30 90 last number is 0553 53 89 Nyame nhyira wo pii amen so wo sai omre odi tie sidawa ochena ahomache no numkosi no nsia sumpa first service hyiaye na obeye nhyira adanse gu program no nyame tumi de akire saa so na ochena yafofida ope baabi akobom mpaya na mesi frɛ eye sida worship center atwuma koforedua bom mpaye be hu nyame akoa no na also be di adanse yes signing out the baton no Emma the apostle continuation
bonsom nyanko bon shiramo no nyamo kase. Have a good night. Bye bye.